Umojane ya funje moja. Umojane ya ojie moja. Umojane de fufuru ye ba. Na ye si he. Yuso ma umojane enfansa ka esonko. Emra school yi mo Jesus Christ din. Afi ye de wasafo so she wonsa. Awurade se ne oya do ne ni bedi na da eso dia. Uma be ya do yo. Efifu do no mu na hira wasafo. Se ne be ya ibetimi akoso. Ni aye ni bebre posin se. Ye da wase. Oba Jesus Christ din. Amen. Amen. Ọdụm ni asomdwe a efi Agya Nyankopɔn Ọba ɛna wɔn kronkron mmra mo so Awurade Nyankopɔn no ɔnhyira mo na ɔnhwɛ mo so ɔntew n'anim kyerɛ mo na ɔnnom safo Awurade ma n'ani so ɛwɔ mo so ɛna mo dwumadi a moyɛ nyinaa mu na ma n'asomdwe ɛnni hene wɔ koma biara mu ɔno Nyame Agya Ọba ɛna wɔn kronkron din mu amen. Okay.